Kofi Adoma versus Doma ahemfo no. Asem we Kofi Adoma betimi de akokot. But me pese hold up. Ye nyina ye take advantage ni nsua law no. The way ankofo didi ateme bi ye Kofi yire bi kanti Adoma nkonwa no. The enti ameka se Kofi betimi esu o mo law no ye wo mu awro mienu. Ye wo criminal law. Wo hwe de esi onungwa na. Omo si ohima na obi tutu ebo ohima na yakoche no na. Enu police for criminal aspect. Kofi Adoma de no ma reporter ma police ba police for ne sheda nkeka omo ho bia nti Kofi ne na busuafo betime asiu Doma ahemfo no se ye de Kofi tini ba bi wa Accra e na mo friend se ombra nti oye invitee ba won se law no ye wo civil law aspect bi o me friend no tort no e che se ye nyina ye na me wiase ye dede ye ho ka e wo mranim ti wo a wo shop a wo ton ade obi ba shop no no beto ade nipa to de ne ka se bibi wo ho na e dangerous a also catch any obono kokose ya amna bi da ha o especially se bi amna no eso akata nipa na urban ohu a wo de ne kase wo so wo kire no in the case of Kofi Adoma de no ye invitee e wo mranum otene ba bi na ya friend se bra o na be report program we na ono so aso na crew no munyina akoho into ye invitee or ho because of idea okoya ehu beba mfaso ama Doma nkonwa no de ye de wa asem ehu se Doma ahemfo no akese de be judges ne lawyers nti omu nimade we ya make this time Free AM Home Care and Nursing Home omu be hwa wo forma wo nya kwan waduma we home care and nursing services elderly day care medication management dementia and Alzheimer care physiotherapy services post surgery care illness recovery care ni nyina ne say obusuani bi kra na bi a wakwayare sabia ne yayi na befie na wo Free AM Home Care and Nursing Home for ya 24/7 wo mu abekwa akokrokro no ekwan befa so befa ni ndro no mu entertain no na wo so nya kwan Any AM Home Care and Nursing Home. Sabi na mi pay. Obutimi krokro busu afokra kire wa umu. Omo we hifa. AM Home Care and Nursing Home. Ewo Fanko Accra and Sawom Road. Fra 10540 344 837 and 0207 859995. Kofi Adoma versus Doma ahemfo no. Asem we Kofi Adoma betimi de akokot. Ba me pese hold up. Ye nyina ye take advantage ni nsua law no. The way ankofo didi ateme bi ye Kofi yire bi kanti Adoma nkonwa no the enti ameka se Kofi betimi esu o mo law no ye wo mu awro mienu ye wo criminal law wo hwe de esi onungwa na omo si ohima na obi tutu ebo ohima na yakoche no na enu police for criminal aspect Kofi Adoma de no ma reporter ma police ba police for ne sheda nkeka omo ho bia nti Kofi ne na busuafo betimi esu Doma ahemfo no se ye de Kofi tini ba bi wa Accra and I'm friend say ombra into oye invitee. But I won't say law no ye wo civil law aspect bi o me friend no tort no e che say ye nyina ye na me wiase ye dede ye ho ka e wo mranum ti wo a wo shop a wo ton ade obi ba shop no no beto ade nipa to de ne ka say bibi wo ho na ye dangerous a e wo so ka kire nipa obono kokose ya amna bi da ha o especially se bi amna no e so akata nipa na urban ohu a wo de ne ka say wo so wo kire no. In the case of Kofi Adoma de no ye invitee e wo mranum otene ba bi na ya friend se bra o na be report program we na ono so aso na crew no munyina akoho nti oye invitee or ho because of idea okoya ehu beba mfaso ama Doma nkonwa no de ye de wa asem ehu se Doma ahemfo no akese de be judges ne lawyers nti omu nimade we ya make omu nim se Kofi ye invitee nti oba ho na obepra emrane se wo de ne ka se before anipa na eba ho no we make sure se bibia ye ewa asase na obeye adwuma ho no event center ahemfie ho ho ye safe wo san de ne Kofi Adoma ka se bibi wo ho no ma o hwehwe yie o gine wani na hu sade enne ye pragu bi da ha dadwa bi da ha ade we esekan bi da ha ade we chance da betimi ebu ogu nkofo so a emra ne hyew se ewo se wo ye ni yie ansa na Kofi Adoma ni team na duro eye law na ekasa ye law ewo ho da ndi nipa ne ba na obe practice Kofi die a na je se wo no asudie na amra no de ato so no wabuso so on de enti ade we mesi ye nyina nsua bibi mfiri mu no ndi se ye ofie na carpenter ni be ye adwuma na dadwa bi da ho amna bi da ho na unim se amna da ho wan kan kire no ntichu ne se bia ayi ade akata so nwura efu wo ho na carpenter ni ba mesi ni ba na brim ene wo ho anu ye wo court se bia unim na wo hwehwe ekosi senkra nka unhu a enu de uni anu ye
ana say bi a nipa no for instance in the case of Kofi Adoma or call ye no mo say bi a Kofi tena ha na ye event no e na Kofi sorry free ho no say o ko baabi foforo no ade nipam e ko baabi foforo ye nsoma no a eno de ahemfo no betime de no ayi o ma no so o mu need duty of care bia say on behwe say Kofi Adoma is safe because ya nsoma no ho eno na law ne beka say he has exceeded invitation no the man no say afro say bra bedroom and afro say bra hall yehunu ya na afa de wadru patio ana wadru porch ana wadru baby wofro ho no wabutumi na ye de ma wo no so in the case of Kofi de no on say omuka o video nim say oh omuka say ohene ba ko ba pini kodo wa ha enkofo na ka che say ko ha ne twa enti eno na je say it is within the consent no within 2 minutes no omde man say bra ne betwa ne say because ofro obi so metwa afahye kire say baabia afahye ne dwumedie wo bia no de 2 minutes account impliedly nti wan se kire wano ne wo 32 anka nkire ne say koha anaha na eche say baabia afahye ne bekoso bia Kofi ni team no wo kwan so omko no mutwa nti so okọ emu bia na nya wo mpaase ana wo bedroom na waba na obepra emra ne say wono sa asudie duty na eda wo so say obehwe say eho ye safe number 1 number 2 obehwe say nipa no reasonable inspection obehwe say bibi wo ho kran so a obeye ni ye nya so obewo ne keke o enti unim sa afahye sa na ye bobotuo wo ho a na se Kofi ba wo mra ne hye wo say baby ye bobotuo no bebo no kokko say eh afahye we de ye bobotuo enti wo ba protective gadget ya obehye ni ntina enkrofo mo ye marine welders no mo ko nsu ase ko weld no mo kwa adwumeru afo no be ma ne gadget obehye nani eno kroko no okopra adwumeru ano na ye sande lo no we no na ya di compensation ma we ka no senka adwumeru ano be ka so ya tua oka enti yende oka but ye san de over kokko because emra ne hye wo adwumeru ano se weka bia o hye wase no o hwe se o ye safe but ahemfo no so betimi aka so oh enye ohene ene bo otuo no fine but ayo ohene no ana emusini nipa kro no otututuo no otututuo ma ahemfo no wonde ne ho otututuo no ma ne ho nti ye no kra no se sa license ya bemu vicarious liability be kra bebem se nipa oye adwuma ama ahemfo no he's an agent of ahemfo no nye ne pe no de kotutuo no ndi sa de a na che se mra no so hye ahemfo no so mbe make sure nipa na obetututuo betuto no kwampa so o training ai che so nimtuo no to ansa na obeto na okoto no ochia ne nsa wokwan bia so na se ayi esan fi mu ba eyemo ahemfo no modia saa na adwumeru afo so de etie ukọ adwumam na ukopra emfa so wogi salary wa adwumam ho se nka ne nkobia beka so wo ba adwumam ayetua wo kabosumi ake 20 ska na yede ma no fe bi ko san ho yare da bi emra ne hye so ukọ adwuma ukoto ti se omo ye industrial adwuma valco eni omo ye adwuma steel works ne ade ukọ na ukopra adwuma ne de wo kaso omo hwew adwuma ne de wo kase ba bia wo ye adwuma ho ye safe saa na wa wo to baby a ya frɛ wo nso koye adwuma o baby amra ne hyew sɛ ho so ye safe but the merchant say nipa kro na wa frɛ wo no so kyerɛ wo sɛ gina fa ko na sɛ wo kogina baby mienu a na wo pra nde is on you we wo case nti the question is Kofi ni na busu afọ de be kokota na